municipal. Samuel J. Ni Aje Tawia Eko Kole Klote municipal. Samuel Oko Amankwa Eko Kata Manso municipal. Joshua Ni Bote Eye Krowo municipal. Hey, honorable today. Solomon Kote Nikoi Eko La Dade Kotopon. La Dade Kotopon municipal. Jennifer Dede Afagbeji Eko La Nkwantanan Madina municipal. And Mordecai Kwashi Eko Lejakuku. Yes, Lejakuku no my changes were hono because Lejakuku no your bar into almost a summer meno. Lejakuku Mordecai Kwashi Eko Lejakuku Municipal Assembly Latif Amano Eko Ningo Pram Ena Boylai Eko Okankwe North Municipal Fred Ofei Eko Shai Osudoku District Yohani Ama Ashite Eko Tema Metropolitan Anna Adukwe Ado Eko Tema West Municipal and finally Patrick Kwesi Brakon Kumo Eko Weja Bawe Municipal. Anunti Yamra Eastern Region afe yensha se enkodi enkomo ewa homane so. All right. Inti Eastern Region so say ena etie yewo Richmond Amponsa Ejabin Achiase District. Alhaji Omar Bodi Alhaji Omar Bodinga B Bodinga Eko Ebuakwa North Municipal. Ebuakwa okay. Alhaji Honi Municipal nya district. Enti mpacho me yencha se na yende wo mo embo enkomo. Oh okay, I see. Ebuakwa North municipal enya district. Alhaji, congratulations. Akosia Asabia Anna Ebuakwa South Municipal. Isaac Ofori Corey and so Afram Plains North District. Isaac Evans Chei Intri Afram Plains South District. Seth Brickline Ofusu Denchembo District. And Berima Ewa Esiedu Ladi Labi and so Equiapim North Municipal. Frank Ado Equiapim South District. Alex Inkum Asene Manso Akroso District. Samuel Kwame Ejekum Eko Esuja Man District. Kwabena Penyin Enkansa Eko Etiwa East District. Set Asante Eko Set Asante Oko Hifa Etiwa West District. Josephine Ewuku Ansa Inkum Eko Ayensiano District. Victoria Edu Eko Brim Central Municipal. And Raymond Nana Damti Bremu North District. Asaredanso Eko Brim South District. Charles Oware Cheneboa Fantiakwa North District. Ernest Ufusu Eko Fantiakwa South District. Mami kwa umani so na fei meba yatwa eye edino eso ye ko na ye ne President MCE nominee Emma Brim Central Municipal Assembly. Honorable Mrs. Victoria Edu Eko twetwe enkomo. Mami anope oti enkan ya mo ache. Ejo so awura. Apombo ko de. Sister adomene mo mpa ebonti me wo ho. Ye de radia se de nkan ma ye ma wo eye congratulations itinkwa. For the second time Omampani Akufo-Addo bo wudin no den e ba wadwene mu Machia etiefo nyina na mada obibia se ebra ya danyame ase obia nka me ho na ye fa se da kese enfama tue di ampo se wasoye mu abedru ebra ti sei yo meko wasembisa no so
sɛ ɛbrɛ tɔso mienu ni a president asa bɔ me din sabe ɛnyɛ fata me fata ɛna ɛnyɛ anima me nim boro so na mmom ɛyɛ adom na nyame adom adwuma no ɛyɛ ɔfrɛ ɛyɛ ɔsom wo bɛsom wo manfo president ɛna ɔman mu ni nyinaa to aba ayi no na nyame so ɔno na ɔmɛdi ɔman n'anim sabe baakofoɔ wɛrɛ duru a egu enti amamra no so ma no kwan sɛ onyi aboafo a bɛboa no na watimi ayɛ adwuma a nyame de ahyɛ ne nsa meka sɛ nyame a nyame fa nipa mu ɛna kasa enti so oyi ɔpani bi a yɛto aba nanso wanka wakoma anka nyɛ ɔno na abɛto ama no nyame pɛ so ɔno ɛna ɔbɛbɛdi ɔman n'anim ɛbrɛ ti sɛ mu enti ɔno so ɔbaayɛ no deɛ di kan mfie 9 no ɛnyɛ me ɛna ɔbɔ me din wobɛhwɛ mfitiaseɛ no na ɛnyɛ me a na yɛ owura kwabena bɛmpɔn ɛna ɔfrɛ no ama ɔbɛhyɛ mu na ɔbɛhyɛ mu na duru baabi no sɛbe na n'ahoɔden sɛm kɔ fam kakra ɛna yɛsan ma akwanya bɛda hɔ akwanya no baayɛ no me ne anuanom bɛɛ nwɔtwe ka me ho mɛma nwɔtwe ansa na yɛkɔɔɛ no so no sɛbi o nya sɛ ofitii a ne abɔ odin anaasɛ meyɛ ɔbaa no sɛ yɛsɛ yɛpɛ maa daa bi o ɛyɛ adwuma a woba bɛyɛ ne yɛhwɛ sɛnea waho keka ɛne akoma a wowɔ ɛne sɛbi o ne yɛhu wɔ mu sɛ wayɛ bi pɛn anaasɛ sɛ wonyɛ bi pɛn koraa yɛhwɛ wo track records na afei yɛde ama na adeda nkwa akufo ade ɔma pani na da roma ɛna nyame ka na akoma sɛ ɔma memra na mɛtoa yɛnua bɛma kwabena bɛmpɔn adwuma yɔ no so mebaayɛ no mfie afe baako pɛ ɛne bosome mmiɛnsa ɛkyɛ sɛ 2019 September ɛne yɛgye me tu mu 3rd ɛna mede bɛsɛ mu ɛna yɛde kɔ 2020 de kɔ abato enti kyɛ sɛ mfie 9 no kora mfie mmienu kora maanya afe ne fa kora maanya nanso so nyame yɛ madom ne mu nyinaa mo mmoa ama adwuma no yɛsɔ mu sɛbi wɔno na wafrɛ sɛ bɛyɛ adwuma ma me aha na ɔse fafa aha na ɔse yɛ mmara no sisei wotumi di ne nyinaa so na afei w'adwuma yɔ ɛsɔ ani a ɛna afei wɔbaa bio no wɔse daabi abaawa yi adwuma mede hyɛ ne nsa beretia mu ɛte sɛ yɛtu mmirika na yɛkɔ 100 meters anaasɛ 400 by 4 baton yɛkyɛngye no sabe na nipa no waka akyiri kakra nanso ɔbɛsɔ mu no wɔtumi yire ne ho ama ɔclose gap ama wɔtumi aba bɛte ahoma mu yie aboa me ama masa aba ne mpire no so a agyanti na ɛsɛ sɛ mesesa no ɛnyɛ sɛ ofitii a menni anuanom bi na ɛkɔɔyɛ yɛ ne nyinaa yɛafam yɛbi akɔ mmienu bi kɔ mmiɛnsa ne nyinaa yɛafam wɔn nyinaa wɔn fata obiara sɛ obiara bɛtumi ayɛ adwuma no obiara wɔ pepa so ɔbɛsom ne man na meka sɛ saa adwumadie yi no ɛyɛ wɔfrɛ nyame ɛfrɛ wo sɛ berɛ a wɔde adwumaso na ɛhyɛ wo nsa na sɛ bɛyɛ a wo so wobɛyere wo ho sɛ wobɛma no aboa wo no wayɛ enti wɔfrɛ me ne mprɛ no so sɛ memmra na mɛboa no a na kyerɛ sɛ mede mehu ne sɛ ne kwan so a nanso nyɛ me nko a ɛna mɛyɛ saa berɛ a me ne wo ka sɛ me nua bɛma anaasɛ me nua kumaa baa mɛnsa wɔtee a wafrɛ me ahyɛ nkuran ama me tiri nkwa sɛ ɛfata sɛ ɛsɛ sɛ meba deɛ nyinaa yɛnka yɛ homo na mese kɔa me ne ɔpɔ na abɛka adwene papa a wowɔ sɛ wopɛ sɛ ɔde bɛsom ɔda aman saa adwene papa no ɛno ara bi na ɛwɔ me so me tirim enti ne nyinaa yɛbɛka afoa na nkɔyɛ nantintwitwa ɛne yi hɔ tena hɔ deɛ a yɛn nyinaa bɛdwen abom ne yɛhwe ɔman no mpontuo ɛne ne nkɔsoɔ enti wofrɛ me a kakra mɛtumi aka no okay enti my next question nanka ba bɛyɛ ɔmo a ɔmo twi wɔ mu ti ɛne wo nyinaa ba bɛpreɛ no anamontuo bi ɛwɔ hɔ no mo sɛ bi a wobɛtu na waka ɔmo nyinaa bom watwe ɔmo abɛn wo ho ɛna wankasa koraa wadi kan aka ho asɛm dada no enti niame bɛbisa obi mu yɛ now yɛnim sɛ before a udin ne koraa ba bɛba no na ebinom kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wɔtoa so ebi mu so kyerɛ sɛ daabi nwa so wɔtoa so saa deɛ no wɔ hɔ toa so men toa so no
They say yabo wudin assembly members ye hwe o manim so mekoto aba so mbeju atum so mo nyiwuntum saa de na na wo ho no aseme na beka kire nkrofo bi a na omo so tie akire omo hwe a omo hu se ase we mu gina ha indasi ye nyina sabe ye tikotokuma mu ha na se oda mensin mu ha ne course nyina obi anu ho no sabe na so asi wo ho nyina ye ni na wo munim sane amema kasametie se menye nipa me yanyi mu ombeka kire wo se menye nipa me yanyi mu mensa nipa ana menchia ma so enfa enkofa so wo ho etisafo ni nyina obia waya krado so obetua ba ma ya krado se me ne obia ba ya adwuma obi biara ni wonti na metimi na me ya madom wodum ta constituency a free oda kokosi asiayam ni ebom my year woman organizer for 16 years 4 consecutive terms bia so ni atome so aba enu ti omo frame oba tampa wo munum ni de nti ye committee ni ade a me masem ameka no ebi mu frame abrewatia fisa minim ni a eche akomapa ane kasade ane anobrebre ema ba ato enti sanfo ni nyina ebu bebrebe wonwa se bebre afre me bebre enti wo mo ana ka sei ne de esa na tie esa na beba danso so yenim se nyankopon beka obi akoma ni aka se ye hwehwe wo man ni yiedie ye party no so ye hwehwe se party ni betena ba mu ache enti twema mentwe no de eye akonwa ne toye e na ade hie e pray enti ye pray de ye de ya ebi bekofa ye nyina adwen ye ba akosa sebe ntafo okra no wo mu nyina adwen ensai wo ni mabi ho enti we na aba ne de me ka kire obia no obia nka na kuma ento ne yam ye be ye adwuma no pepepe nyame ne emboafo assembly members ne so almost so me no matena ho na me so me ya appointee wo assembly ho anta na we nu mo ekoya ye nuanu mo ya abai wo mo abato obremu minim ne ekoso o mo susu hunu ne ekoso enti no minim biribia ye na bra ye nya abodin no de minim so wo mo nyina ebe time achi ni ato no ba akopɛ na fa adwuma no aye no wo mo nim se me no mo na aye adwuma assembly members ye no mo na aye adwuma no enti no sabe ya ntime ntwetwe tententen enka mempere da bi menyi ni sasa abre kura obi aye na adwen sa menim yie se nyame ade ne sabeka obi akoma ye ntwa bibia so na fe ye nto aba no na ye ntimi nkoyanim sese sia ka koka ye fie miensa ne kakra bi enum fie nan no fie miensa ne kakra bi enti si anyire ye ho na wo mpasua so ya amoa na ya ntimi anya dwumaden a obi a wosusu bedu so ayekoto woso aba no na bia bibi papa bia ntirimpie wo mpasua so a wan na ekoto aba ne de ama wo entini wo mo obi akoma mrafom na hyehye papa egu kwan so na nyame so ne emboafo ye beye na asomdie aba na jama okay ansana mama ibeja kwan kra no ye bo wudi na ebi bu afu omsi da bi mami wo number na ade ntini asan bu ne din safo no omutie wa aseme na aka kire wo ya me ka kire wo ne se number no inum number kra wo mo pese yebo ye kata ye kata omo number siseye na mekan ye woni ema bebra ye hweso de emeja obi enti wono no o akwanya so wo kan na dwen no wo ka na emre bi o mampani watena si do wo ka bibi se obi wo ha o meye bi enti ho nye bi mekata ai se kire no na nsuso no bi a wono na dwen ye ne se kata ne se eye na nsuso ne sa ne tie enti wo munya abotire na number na de ye bopa eti mfie miensa ne fa akai Brim Central food tie odi en wo nhwe ani mu mfiri wo ho Ira that bread is too early ya ju tumu wi ansa enti say egu apono so na that bread fi ade ye hia brese ye betimi atatu ye bo ase na ya dan enema ekoso no edi mama ye twen na congratulations message no kakraka ne pa na ye de amount wabra assembly members na je wato mawie ida wonse minim se nyame beye
Yeah, that's your no brand wa daje. Medamasi. Okay. Enti ebusiafo ye ne ye maame Victoria Edu ono ena ye president nominee ewo Brim Central Municipal Assembly. Aboni din so ono ena assembly members no obontwe so ntonto nye ne ntum na omra metoa na dwuma eso. Simam yenu ena abo apa anopa nonkron eho. Mepacho wadwe nkyere no betumi dia bane akenkan di amount enche meko Facebook na some messages yaba wo hono makenkan bi we say a friend is saying say good morning Obuoba Ofori Amanfo Nyankopon onhyira ne adwuma wo ye di ama oman Ghana onkoso ama wo ho ban nya wo nko a na onyi wo mfiri watamfo nsem congratulations nso nkoma honorable Victoria Edu enche ankoma kweku enin kusibu edum ena adwempan ni kofi mensa ena ne loving sweetheart Louisa we efri kwabena Steven ho osi oguso a twen ni momo no de free hwan ho ene obi be se wo betwe na che papa kwabena Steven wo na no ade na wo ye no tu wo betwe a che papa so wo ni am kire yi enti ene na ye betoa so ma me nko Facebook na me nhwe some comments a wo ho no mu enso so okay saa de da so nya me fe kora o yi fi so anka beboa me okay mame hwe se me hunu comment ni bia na ye mfa ntoa so mfa mamo da bi iwe firi ha mame da bi nya sabri ne bonyum na usu okay se mo maka kire mo se mo amfa mo message na amfa ne ayenye ka no ho a enya de amekan Buadi Edward o se adwuma ne de no na wo ye no koso a na ebo adwuma papa efama wo man Ghana mo amaka ni nyina mo messages ne mahu enso so enya de amekan because enkasa mfa dwumadi a yedi ho enti mo nyina medam ase mo mfa message efa de aye ka wa ha ho wati ase dia ye kan wa ha ho enkonko fa obi adwuma a wo ye so message mfa mreme mpacho thank you ye batwa so na ye the list no de amomamo omo ayabobo mu din no ye the list no be mamo na afi analysis aka no so ye de atoatoa so analysis aka no so ye de atoatoa so onim se oba eye Eastern Regional District and assemblies no eye 33 no new entrance omo afe no omo bam omo ye 12 and omo ye maintain omo ye 22 omo ye maintain omo ye 22 and omo afe and omo nso so abemu no eye 12 inti o kan nyina bomu a okay o kan nyina bomu a da bi aboro so omo ye maintain omo ye 21 ye maintain wo omo ena eye 12 mum eye new entrance inti eno nso so ho ensem eno no omo nyina ye 33 21 ena ye maintain wom ena 12 enso so afei ena omo abam alhaji mu nyina afei no ma alhaji alhaji dio emi ame boss o alhaji o ma bodinga share alhaji you too much alhaji ni edin keke share now alhaji do alhaji ni agro maza udi agro alhaji obebu na mu alhaji you too much alhaji o ma bodinga alhaji o ma bass bodinga if I show na yen se employee yi koyi na yemfa ne mbra mame. All right, inti mepacho yeguso e ofie hanomo jumede ne ya Maakye live on Ankana 3.3 FM. Tie we mame me ba ye to aso e di amao. Hey, Sansa. Mommy for me mattress and come down. What the how? Now, a dear mattress me. Ye. Oh, some pa. Now mattress be a canacoto. Oh, where dear brand? Why ye? Say, yeah, I show ma. Next is a one to mattress. I had distress panel at home. Yeah, a mattress, the Bemo chair, ya. The Biano de Mika Hospital. Nurse for no crowd who are no one study Jani. And as I to use mattress, Trebia, a Bemo so die bonnet, and I just surround a kick out risky. A ye ash for mattress. Nini
nimpa so no mape na ma honam dua no hojojo no etenetene wapom na ma oda na ho na ma nipadua na sisi ne ho so afena meni ewie begiem papa hodo bebre mattresses pillows bed linens duvets and in your mafe 5 this is dem ash foam Freyen was 055-299-7330 and now 0245-011-255. Shisha ash foam depot ewo oda kede stredro akroso ana achiasi na beto ash foam product ko siesie with them wasaso ana wedwa ye bia eduum su carpenter for ne upholsters mu betumi enya carpentry products na ewo ye shops wo be hu ash foam oda showroom ewo Ntiamwa Junction. Ash foam, feel it, know it. So, I serve it hot. I give you all the gist in the entertainment fraternity. I'm the music plug too. You're from Kobina Kosti. I branch part the perfect gentleman, host of Showbiz 933. Me bring a whole new package. So meet me, I'm a pandit. What you say? And Kolam and for all genders, all age groups. That time almost 3 be one. Almost imagine that's why you. Ediana ne wansem kan no an average pundit like some of us now we find it hard to discuss him, but it's what we supposed to do because we need to do and it's show business because I said I quality on and too high near there don't I do massive for Americans for no boys na ka say omo ba on me delete music TV no free omo digital channels so omo decoder so this and every Saturday from 1 p.m. to 3 p.m. Okay, so still live on Canada 2.3 FM. 9 minutes after 9, we are still live. So the medical catch the one. Me patch wa join chire no. Ube to me edi aba Maakye any jumedie no edi. Say nia me di kan no earlier. And I know we will dwell heavily on the appointment of the MMDCEs, na yahwe edi mu nkomo kakra. What are some of the things? And I want say we are assembly member ohwe so eto aba edi ma nominee bia Omampani Abonidin. I was say the supreme interest of the people now on some and ababa beshe. And into wudi wankasa wo own interest echi. Na ya wadwene say o koto aba no e de atia ana o koto de ama ni nyina e wo nsem. Ni awoye nyina de ba kwa mpese me kai wo ne se aya na wakai ahye ne nso. Se adie bia odasani ya na sasi so papau boniu ni nyina ebeba atemu anim ede twatfo no and into decision ya wo take na ne no aya na wadwene ho mienu se decision ya mi take dache ebeboa anase dache emoa mendi wafu achi mendi wankasa wo pese menkominya achi enkonkoma unuanom aka nyina ho nkyere wo mo sanse ebia ene NMMDCs wo mo nsa be hye wanum ochena onto so be wadwene se okọ yensan renew mandate obekwa koduru ho no mo se o members ni renew mandate no mo nso so asunsum o ma no ehwe wanim so ati ase enti ade bia wo ye no eya na wadwene ho se ye papau se ye boniu eso akatua wo ho se de wo ye na ya de papa eso akatua wo ho se ya de bonia eso akatua wo ho enti media de me di jam kwan ano no assembly members no de me ka kire mo ano no mamundi mo ankasa mo pese menkumi nyachi muntie omanfo no na munye ne omanfo ne pe so ati ase ye ne saa ebeboa yen ti sei ye pe yempe omampani edin no aba yen anso so ne yese wo mo mfamra han wo mo de aba ti sei adwuma no aka ne ye mo assembly members no mo de a mesre mo davre twie ne ye pepene ye bepene because che no na mo nsusu mu botomu ye de no saa de na nye esubambo ne mon kan so na mo nse ne nso anopa ni e ka ho asem se onipa no se mutwe ni mu na se okobobusie wo wiase nyina de bremo because opese mo gine tumu a mo gine tumu wi a e wo so no nsusu otua ne ho aka e koba saa pe na esunsun sanso no e kotimamufo no emum eso ene ntini saa bre yi a ya babedru eye cross road no moma yenhwe ekwan ne ebeboa yen na yentimi cross ne mfamfa so mfambre yen na we ya maka ne boko yi na se ye ntie na wo kyena bi
ye kokko make a decision bi na sa decision no nso so anko yie na afei ukokogina DC no anim ana MC no anim se DC MC ye pe toilet de akoha ye pensu akoha no wa muawo na wo de baha asem a meka kire wo no ufiri ha de uti be kwakohwe dan mu ma yen kwa awoma ne so na ye ne honorable Paul Asamoah enkonkobo enkomo president nominee ewo eye Achimmansa honorable uchiri nkwa no pay Itidasio wapo mboko de Nyame ehu ye moba no pay o de ekura de enhyeda nye breaking news sa because wo no minim se na ye wadwuma pa dia obi akura ntwiniti no wamfa ma mesi ani me nka ne sen na ye wadwuma pa ana eye mema na eni kurom I won't say the ultimate in this Nyame you be a film Nyame and aside that no the juma most of the juma when a grassroots juma you know the coordination between one of party for one or for women see our for for many ideas it's I can see across so many areas and it is not by your strength and your might because there are so many people who are way above you. Humility, I mean, your readiness to serve your people. Because you're the more of the soon, and you don't go to. Baby to say on the most side there. No here the nominity of Jumana. You have to prove to your people say you are there to serve them. And it is not easy. So me found somebody would tell me when I do call all the corners of my district. I have been because I was going to know another time. It will take you over 4 days to cover the entire district. And it is not easy, and every community be so especially be a man. And Sabi, we are about to know what be and in doing that, and easy. And especially over young situation now, over inherited a car, the whole Ghana and the year some is very far for that dick apart, and I can't be. The whole Ghana, I say, it's in region, the whole Ghana, it's in region, I know be a very. No, a car near there, and a car is a car to say, from others who a car pressure woman do guard over what. And obey Rocco's man, if you are the true court. The main side of the area, lawyer, some lawyer, you good at what you try to be. Other than that, a new guy here. Wouldn't buy both Fermona or Sre. Now, who will and this political, the position is about your ability to lobby. And to get a number of and because of you have money as soon we are still are know what several challenges because for you compare other districts in the area now you have a huge and an infrastructure ones say you're way behind. Yeah, the sector by sector. That's what we do for them to transfer. Are they into all along now? Then I but the university the job and they are so and sometimes mostly sometimes I'm always quiet because it is your work you speak for you. It is not easy. Sector by education, health, infrastructure. You have find the idea basa. Oh, go for see a penny the wow drivers maximum come bar sabi all things I say no talk I cannot hear you man. Then I'm say who kwan na say the car no only time I saw the year that you na car no agent and we live in the same country. And was the answer be I had and we enjoy we enjoy Bibia and I said the answer be I contribute also contribute. So time I call for any deprived no one sure is Hannah. Who so what questions are you don't have to go to bed and sleep. Once the job the Kodam and Nikushana there with two coins are just to lobby and get things for my people. And I was saying, yeah,
the duration of the no and what child the ATS. It is 1 moment when you are more phone went to me for saying you become on call within 8 years now. While I check them no more push me out there, you know, 2 on over, you know. Now, where the travel call for them be great. And see, it is not easy, but when the BBM, would you do anymore? The person you be no. To me, yeah. Okay. Yeah. Enti we no can no na ye ne mo bon koma bibiri no asem o kan say yenyam mo medin enti na say mo in a state of dilemma no now I din ba bontin mo hunu sa fe de mu nya some backings bi on. No, I yes any backings o. No backings but who say so yes sure be one ya jenentem. When you say who come be no say who be just tro. That's a tron on our slapper. When you copy around why apprehensive. And it is not just a dinner kind of when you over some of the who bring information across Ghana. What's even getting confirmation from other some members in the crown. So one thing to me, we need good coordination with our some members. And across here, he will tell you, and cry the anchor. You didn't have a crank, because my Venetia when you never show mention William now and if I do everyone, I'm ready to work with you now when you're telling me, sir. Who's that? I don't cry your trauma, trauma, easy. And see, it didn't want to enough for you to be able to go through the confirmation process, you know. Now when your appointment letter, now why you stabilize and what me, I shall never for the next 4 years. I know another way. And see, and I say, let's say, I don't know what some members, you know. Now, almost on a boy, I get down one man and no more. Now, you to me, I go through process and I to me, and yeah, because already know the first year is almost gone. And it's a confirmation, you should be taking another time, and and there are several things you have to do. You know, put a hand man. Now, it will be a 7 year crown, and I'm saying, we know, you know, I am not a deal, we have confirmation in here. So, yeah, lobby minimum MP, I lobby for over 15 rules. I've been I say here you could push you for payment for contractors. And you know, as I know we're stable, I know I focus, now we could decide on that. No matter so you know for. And see, just it didn't quite know any enough. Now, honorable way the Kwafo Taibu baby say what say pra pie na fasia what say pie fasia na pra what that because pra or nya dia wo pe afasie. Say only assembly members no mo ye fine say we dey what ye was we nije. Oh, I don't know there. Also sometimes I know obi as we petrim. Oh. I don't know about some members I know the age my I know the but also human idea. And say baby you go through no. You can't be you want to be here complacent. You only have to give respect and now follow process, you know. And they will be, but you still have to give them the respect, go through the process. And until we go through process and now election, now go through. Want to me here 10 year complete, and I want to me here both in Casa Media, there. My son members, no, you know. Also politics there, and I did a friend election, and so you're a politician. Now one respect it, no one go through the political election processes, you know. No one go through. Carefully. Now we are complacent. They can never for us. I did a fair election. No, I can see you one more crown. Is here, you know. When you put a team, a back to Ghana, and say, oh, producers and then you see on Traba. No more crown, a crown of crown. What troubles are the atmosphere I was studio on oh, I say, oh, yes, Roy Yakakra. The list, John, some kind of some fear delegates. To be a delegate or you don't have to be complacent. Okay, and whether you're sharing say within 21 days, you know, about 4 best so now Yajim want to much you media say. And son I'm running 20. Honorable my sign Emma with Trinkwa Kakakari, the Beba, Wabra Assembly members, Ajiwatum. On the confirmation days, you know, when I'm maybe no international. Sir. Sir. Okay. I mean, someone's support. Now, where the honorable Saturday, me who said I'm on another Potem Hokakra, which me command San Rako. Oh, yeah, no,
mostly who's a MP or parliament for races. Time, yeah, no more time. Who's on the Juman or Juman will be going so. And there were several projects across the district. Who's American? One day, member studio, one of them all go through all the projects a year or 4 years. And some of even one of my do say, your corner question, or you know the mark contact, and I say, what's I say, oh, yeah, and it's a you might now a banner call. If you don't know, corner, Miss Mini party for now, I can say, yes, special, maybe problems one. No, friend, I can't even see. One of the routine is my tired or buy your call. Only one was the time you reach me. We only had to be a canon. Why you know you more. The choir sounds special. I said, I see school down back so I visit any school. I said, Rose, yeah. I love you to the second contractors not start to go. The next question, baby, you mean, you say, or yeah, we are, I cannot do a banana. And if you are down, I call a banana, so I fall down quanta any other school. So they are not there. The new honorable Kusiakwane, Mama Kitty, yes, poly the senior, yes, and the conductor, no, I'm never started down continuation on my hand, as soon as Kaka. So, I be two in a home Kaka, but I think, sir, you shouldn't call from Kakana, I won't start to continue. Any other, you're tackling Rose, Maku 14. You go sure, maybe I do as a point special that your recommendation there for okay. The call I read to the mass and also contact an Ogu at the Biasa Monsieur the Friday not starting at the Biasa Ogu about you. That's a coffee in 90. Yes, or not, or Passada not turn the office or passing now, or CB and conform be a challenge now, the official no normal way. That's what you want to say. Okay. Okay. Enti ni ebe ne se mu be ko bie mu anama ka kire ne ya betwitwa mfonyi se ne be ya da wo beba no ye kasa nyina nso ne ye de kire omanfo mo ehwe yen wa amanone ene akirichiri ewo yen Facebook ni yen YouTube page ho. No problem. Okay. No problem. You better your time for. Don't say time with I can. Sir. On the road infrastructure in Akamansa this. Now the man with when you now we are almost with one dance. Okay. But it's not a concern of Honorable Mayenasi no pay wo brand adaje. Okay, nti abusiafo ye ne Honorable Paul Asamoah na ekotwetwe nkomo no nso so omampani abonidin ye hwe animu sa assembly members no ebegina tum sa list ne ba enra na yen constitution ne say list ne ba within 21 days. Nti starting from ene ye kan 21 days ne dey free ene. Enti ene abai aka 20 days. I was here kokoto aba nti who be somewhere October, middle October. I was say assembly elections ne sha se na fi ye kototo aba na ehon mo no na be de no. Ehon no ewurade. Na obi sa opa asase okay. Also opa asase na asase no a ope no. Opa asase no de free eye Akim State Junction hwa de ba bepem abo abusi epi. Ubi wo hono mo mpacho kasa tenten top on frame was 0244 878763 0244 878763 and I say 0205 581618 0205 581618 and on number obe frame na ash foam ese ope quality mattresses pillows and ne keka ho wo fie ana me pacho ope eye bed sheet ana duvet towel wardrobes na no so ope ana sofas ahodo bi na wopa me kanfo ash foam e the amount yankwa o manu so biom ne ne Honorable Asaridan so oye Brem South president nominee Honorable ti enkan ya ma otiri nkwa yetida baba ompo mboko de yankopa adum amonso nyame adom yenso ye ho ye pa ne etoso mienu e na wote so mampani abodin oh yeah, big man oh. Ote ayi swedro na udine nam Jubilee House. Oh you too much. All right, in the ote yeah for the second time or no. Uhiri ye. O die ebi mo kra de o so musun ye. Na wo de ne te sen. Yo, my man fa appearance na sentia e chifu ni. Yo baba, all this you said the definitely. I try to fit the chance
said you never says, and you just say, now, me more than you say, you're TPR, you know, mama, from the first time when I buy 3 years now. You know, said it is nice to put God in. My young week yet. Now you say, another point on my peninsula, and you said you when you take a cana, what number of conversation that was. It's not the expect. And the question, I was really very happy. Very happy because none of them is not the community. Okay. Where the Majidi say wa assembly members no unsuro mu jam fite because so no mo ntam ye. Oh, okay, because me no more tiponi. You say you mean I'm so very more. It's a big apple. Okay. Enti enane de ye frɛ ye ma utiri nkwa na ye wogidie se enche within 21 days said the constitution ne kyerɛ no. Omo beto abana agima tum na fe mo afiri mo nnwuma di ase ntentem ti na de ye frɛ wa na ye ma utiri nkwa. Nyame nka wo so ho papa. All right, that's so bre no ada agya no pay. Abutafo ya ni yewura saredanso no na we president nominee ewo Brim South nte se Suedru achim Suedru area mu ho nyina yewura yi na ogina omampani Akufo Addo anamu omampani Akufo Addo wo eho no ya sambo ni din ene ne kwotwetwe nkomo na before me ne no kobon nkomo na migusu amidi ash foam eho adanse ye de akyerew ash foam se men kan kyerew se pe empapapa ne da so empapapa ye wo mpa ne bi wo no mo a enye papa ye obi wo no mo a o da so a ade be kyena wo honam nyina ya wo ya me pa kyew me kanfo ash foam e de ama wo wo keda watu adi wo Suedru a watu adi across so atiase ne mpotam mu nyina matu adi sanse ya bebie ye deport ne bi e wo ho e no mo achimodan mo beko Intiamoa Hotel Junction ho ho no na wo be hu ne yen frɛ yen 0552 997330 and a 0245 011255. Usika nso kra wo ho no mo abetimi akutua ne kakra kra so no o abetam wade na ade kɔ ye sanso cha ade bebre to ade ne nche wade ash foam pe na wo benya saa ade yi enti ba cho ya na de wani a kyerɛ ho no mo de ama me K Asenso Limited nso say swinging wheel office chairs nkonya wotimu ana dandan ho sanse o ye staff gina ba bi saa wan ho ya na e de how be abro nti omu anu wada no ho akonya no omu anu wada no ho K Asenso Limited pe na obenya nkonya papa a obetimi aye saa de ni nyina me pa chew quality wooden chairs nkonya edi ndua na aye ana se authentic bookshelves na wo pa ni nyina ye K Asenso Limited Asenso Limited na me kan for dia ma fraying was 0302 257209 and 0302 919739 Seka Adabaka of Iran Clinic Kaneshi Flamingo Road Zongo Junction ho ubehunu K Asenso ho home of quality office chairs and books and bookshelves K Asenso Limited. O pass ase amanso twie ni so aboabo ato ana fraying 0553 044 069 0553 044 069 kasa tintin de bia metaka chose ntoponko enti anu ahye nso de amame Captain Jesus Prayer House Captain Jesus ose empaibo ayo Kristo ni wadru enti enwose wo ma wani eha ewo mpaibo ho Achima cross so manso asene ofo ase ayire bi agona mfante ni wadubia se ehefa na wo na wotime nka no pa Kofo dua ne asikum odoben brakwa mankasimu area ho nyina da ena no pa yi me kanfo Captain Jesus Prayer House dia mama Captain Jesus dia mo ankasa munim adanse ankrofo edie omo a enwo a omo kɔ hɔ no mo anyame ma omo wo omo yade nyame ma omo ho tɔ ma kwantuo kra de ne no wo ya ye de bebro ewo Captain Jesus wo ho nti mi pa chew fu ani kirem ewo achim odan Methodist Conference hall wo de bosom ya kwantuo e de abepie mu wo ye mpotam ha eni nti mu nyina mo fom ani kirem wo ho enkakra kan nafu abe se edu na wo di program ni nyina ba wie ye mi pa chew Ghana fo ne last minute die mesrɛ mo animu ye wo se wo kɔ akan nafu adu
na the program ni nyina ba wie ubehia captain bi mu a age se nkokọ anase nkran mepa cho frɛ 0548 672976 0548 672976 and 0505 791300 0505 791300 Captain Jesus Prayer House mepa cho ye to nsa dia frɛ mu nyina afi Ankan FM Games and Fun Festival nyame ya adom 26th of this month and ye de hyehyɛ so nyankopɔ ya adom na 20th 22nd ebe ye ukuada 22nd de pepepe ne atopunu no mu twire ukuada edi anim ya ne atopunu no mu twire untumi efa forms ni biem nti free ne ya akopem ukuada no mepa cho se opese oba beka hu bia bra be fa forms 20 Ghana cedis pe utiri ye ne ye games ni wie ne wi ni a ye beche TV ye beche mobile phones ye beche books pens t-shirts ene ne keka ho ene nti se wo di 20 Ghana cedis e beji TV akobo dem a meme dia me nsa kan ye metwe fa me bo sisi akora me nwie ye meguso na wo di 20 Ghana cedis baba beji TV mobile phone books pens t-shirts na sa wote hono wo se me mpa wo chew dia ene ene wa ya ade pa mpa chew dabi enti osofo ne kan ye wo di opa afre 0241 512388 0241 512388 when kwea de mepa wa chew wo nyoma nyina ho but eyi nkwea de I'm sorry mpa wa chew wo ho wo di 20 Ghana cedis ba be yi na mo nso ade na mo fa yenka ho sanka ma fa forms no be 10 kra ma fa yanka ho mo se ayi abonten so for me fa nkodi mo Debbie 34 minutes after 9 still live on Ankana 3.3 FM afei the analysis ne be hyehyɛ so na yewia ya ma kwan na nso abo awuram na nso so de wadwen kyerɛ de aba se ye pɛw o mampani odidi ne de aba se wante wo DC anasa wo MC nka anya abotra yeguso a yefrefre wo mo omo eno mo mpotem ha no mo no ye nwie nne wokyena ye besan atoa so na ye ne wo mo aka no nso abo enkomo nti ene omo eno mo bo nkomo no ena wote wo mo nka no nyame ya adom ekyena nso ye betoa so sisi ya no upewu mpewu MC no DC no ya boni din nti bo a ya boni din no adwuma ne fa kese pa sisi ya no ejina ya assembly members ne so nti assembly members ne yesrɛ mo monkonkoye the right thing emfa mayen monkonkoye the right thing emfa mayen enti adwempa me question mi bi sa wonie obi eye MCE nominee anase DCE nominee eye sabre na wo se woni assembly members ne nye fine ono mo nye fine anase aye too late obo me da say de tian se sabre no enye late de enye late obetimi aye hu bibi enka achi but de ya ne se koba ne sanso ana aye se wo hia bibi a ana wo frɛ yen enti koba ne sanso a entwa yie enti sisi ano de tian se ayasemo aye late na ba bi so nye late sansa de ye kan eja obi betimi de sabio na japade kakra wo de adede obi adwene so what ya say eno no wo ho enti de ana no asem jame enka nti wo de agiwe nipa ne nya hunu giwe ni pe atwans wonom na no wadwodwo de asibia ne wurafi ya wo sa nipa afo no wo ho ene won krofo mi so wo no ma ono de one consulting from the beginning no abetu sabre ni de wo ye ne dan adwene ntimi nane biem enti anu no mamuni de gina nipa ne so nipa na kokko vese no egina ne so se obe accept na so accept no se be elite na nye late no egina nipa ne so and for now no I think say eyomo a se don betimi ajojo mo ne yoma no e na be kire because me dia me to me dia anka ye late because tama wunya dibre no wan kai se wo kina bi e bia se be hia dibre ni biem enti sa bre na wunya dibre na wosen ka woni ba ho se da bi e bia wo kina bi se nye dibre we kwa na mesa akopɛ dibre foforo enti sa de bia na sa ni pasma si de entwa ye na wo se me hwenam tutu ni ye se de next time biem me koma na mo so a enkoye den se de MC kan no e didie na baaye enti atɔ obi atimi eye dai epeke anaso obi anso pebi enti ewie na se ehunu se weni ye yi na e wo se ye nyina ye beka bom ni ye de support ye dai ema no but I think say obo nipa bebre finding difficult to do it
nipa find difficult say when ya dibre no na afi wo kɔhwɛ fam wonom ba bia nkɔ ye na wo se kɔ keka no mabomu no nipa bebre omu nya tumi ni wi ade think say omu tirim ba ye omu de bebre se ma meka ne sa enti no omu wura fi se ebia wo kyena bi ebia mesa akɔ anase mesa hia moa biem especially MPs no bebre na ye za mistakes no wonim se olusu wi ano na akɔpa ne ba bia atena mo ebekɔ ye nkɔ ye mfa me ho so etu okwa kwatanche saa enti no na no momni de mimi mom de ka mimi mom pa assembly member na wota ma wunya dibia no wan fim na sabe oba me na mo so awunya ka me hwe wanim because I late nya afi na oba be de me de wa yi be de me tam wa say enka wo ba me na mo so no I late ena nipa bebre no mo nya post na o mo be say wo na wa lose no ena wo say chenchena wo sa frɛ no oh that anya sa yes ena sa de the tie say unya position ni wi a we ni mu no de ne kwan so no e wo se nia olusu ye no emomu no fro yes na oma wo hunu se oh waje atum so wa lusu nti my crowd abri bia wo hia me no nti owie sa wi a na wo a wo wi ni ye no wo to so ama oma hunu se oh wo kra wakoma mu ye fine yes but say wi ni na ne olusu ye no wo mu fa fon frɛ no yes obetumi afrɛ no yes but ho no an wo fa fon frɛ no a ebe se ase obesre no bi obo depending how wa wo frɛ no actions bɛkɔ so ti ase e bia wo mpeke because woni masem kra nipa ne bɛka kyerɛ wo so ti ase woni nipa ne ni asem dada say me bia sa tam no ne wo asem dada dia fine but ne wo free so ne ni asem dada na eya didie na aba ne ye pre a I think there is nothing wrong with it so be sa ade no and so we yes akrampo na say bia nipa ne fa na o ka asem bia eya wo first asem na be free wa no aba no eno na be kyerɛ sɛ nipa no be sena na so o mesere no ba wo free ani o menua me pa kyɛw we dia minim say didie na ba na say ni enti sisi ana ba ni say no ye be hwɛ say bi duru ba bi ne ehia mu nyina momo a ye be to ye nsa dia frɛw obo be de wo afu but wo frɛ nipa no gya so wo siri nipa no oba me nyi ni say obi abe sa obi an so nya saa so ti ase enti wo koye ni say na en wo kasa asem wo frɛ nipa no krampo na say nipa no asem bi o ka kyerɛ wa obi frɛ ba bia wo asenu ya beyi nipa so mase kura bia me we ne ya me frɛ no ba me frɛ no enkomo ni me die no mampɛ ɛhɔ no no obi ehu nipa ban a wo ye so obi ehu suban ye wo mu but another one I ebi mu nso hwɛ ne sɛ say omokokoye omo primaries no omokoye MPP internal primaries no yenya enipa ni bi as a fashions ne be dɔɔso enti no MCB DCB ekokogina ebia asomasi achi ema yewie primaries no oni okokogina na achi no nkrɔfoɔ awi ni eno ne situation ni bi o ba bi nso okokɔ tie onipa na achi no onipa no wanwi ni assembly members no so no a mo so kɔto abai no ɛfa no ɛnyɛ sɛ fa no kora ɔmo nyina we gyina ha we gyina ɛna primaries na ɛkɔkɔyɛ na ɛden a wobɛnya assembly members ni bia ɔmɛkɔtaa asomasi akyi we nso bɛkɔtaa ɔbɛnti akyi enti ɛkɔba sarama ɔmo mu akyekyɛ enti ɛkwan bɛn na wɔsɛ saa nipa na yɛabɔ ne din sisi yɛ no ɔfa so na wɔka wo mienu nyina bom ɛma mo nyina ato abama no I think it's a good question me da say deɛ tia ne sɛ sisi an ɛkwan a wɔsɛ ɛna meka no sɛ nka beginning no nanka wani ba wo ho so ntem a ke boaye beginning no na wɔsɛ nka wo yɛ saa de no yɛ to aba no wie yanka akira dodo a yɛbɔ MP ne ho ahon adin awie no nka you have to call them because no omo de no omo na wɔ assembly hɔ so no omo na ɛyɛ adwuma so you have to call them now no omo nya trans na ma seti but what na wa me na bedru si saa brei pa de a ɔbo bɛyɛ den are too late ɛbɛyɛ den papa sɛ watena wa yɛ nhwɛ ha hu sɛ nipa smasi ni we nka ba watena hɔ no ma yɛ no ayi kokwasa ama na bedu this stage pa de a ɔbo ɛbɛyɛ den okay nti ma yɛn kwatie for hɔ na yɛn bi sɛ ɔmo nso sɛ nka ɔmo yɛ assembly members ɛna ɔmo kwakɔto aba onipa a yɛabɔ ne din wɔ baabi a wowɔ te sɛ bi a woba Brim Central ha yɛabɔ yɛ maame din Mama Vic wokɔ ɛyɛ Brim South nso a Saredan so wokɔ Akyease a ɛhɔ nso yɛabɔ yɛra Richmond ɛyɛ Amponsen Jabin wokɔ ɛyɛ Achemansa ɛhɔ nso so yɛra Paula Samoa wokɔ ɛyɛ Asenema nso across so yɛra
Alex Inkum baby a wo no we assembly member and I woka koto abani bia anka obeto ne sen 0201944485 and 0554820910 abano okoto bia wo obeto ne sen me pa cho udin any baby akase free okay inti stagger wo to abani bia anka obeto ne sen obeto amana no watwa so me kotumu obi a nipa kona me kotoma no 4 years ibi kwa nyon no bebi na tuma we na watwa so pre kuna ya chene kina no aye djuma no watwa so aye djuma ni na apre okay okay na o okay o district ni aha ya wa hu mi wa ya mi vitolo ya jamu tumano oh okay atami ma ya pa mucho wa ina mdi pa mucho tumano mai no ye djuma pa na okay gabi make ni pabu fai me pa cha unsu di ni baby akase free asene na cha sa wo de ni Alex Inkum won Alex Inkum pa chan enti wo wanka abeto ne sen yante ye wo network ni nya kura o me se kamento mano nana kamento mano adan some are calling chain school presby afeni presby kala school ko be kala be 300 only be am ko toilet so me tu anamo wetu me PTA chairman me tu anamo wa nya mame school dining chance na so atutu school no you so to ani you good o ga me say ye ko pa ilia no so fan chance me boso na sanka ne kwan enya ne kwan so ano no because o man chichire ya de eye wonsom baby na me openi PTA chairman me da ko pa ilia na say yenim PTA penifo bebri o mo atototo ka ebi mu kra si dan nyina de che schools obehunu ni atwero ho this building was donated or say is donated by na say what di kan agibi me ba wo what di kan agibi dia ya ade a ye nyina de ani behunu a wo ba gibi mu a ye nwinwi ya gibi e dia ya de no omo di omani ehu de ya ho de anso ntia wa say awofo no so de adefrede ekoto MC ana DC ani let over ntimi ameboa yan a wo te toilet ne de oni mo bi ade beboa yan a na me beto abama o kan se ne wo kan ye yi e na me ken me ko na ni me head na ko yi I see president asani president primary ne wanya hwe ye ta picture ayi farmers day no kura me de picture no kura ko ma honorable Oluwa bisine igiro kama imagine tabatu okura mpo de mintu because me who pass obi amenya okay yeah that's bebre wofa me pa cho udin ni baby akase free acho efeme na shinka sesu asene okay nti u vote ni nke be ko sen o kamento ma adan pacho papa no na numu kasa enye 2 we are telling you say obi to bibia ajebi o ha akono efe na nso nye papa ye to obi o to bibia enye fe enya kono nso ye papa ye to mo we lucky na konya dia say akono san ye papa oboba ni to ye sonko kwa oboba ma to aba e wa sane since 1992 papa we be DC atia ba ye to ye anya kono NPP wi ni ye the papa na djuma na ma yewini ye na na do ho do ni ni se ni ntimi ntwe na do ho anu enwo fom na me di sem panifo di anu mu ko no ma mwa yen oboba ensem bebre oboba he papa yi ye ka se obi e wo lip ayi so a ye di se wo yo hia bublo ni obi e ye lip ni da so ni na pai ye tu anamo kwa so ma o se enko papa yi ho ye ko papa se encho letter yin chop picture semla oboba bepemu ne oboba woni sa ba ye to ya fi asani man so akoso entokwa kwa etu tutu nyina ba mu na she wodi say assembly there et say parliament house no a house of records enti untumi nka say ebia obi hia moa enti wo sori ya na wakoya ama no
was say yenya records are that chance one kura ni ho na obi foforo ba obetu bi di na nie hunu enti se o ka kire mo se mo nkotwa mfonyi mra onyini se na ne kwan so ano no Obuoba mfoni ni koye na mi problem ni say obi aban agi na ti so yo hini bubulu en ja ban bo so so aban na kata kwa de kakra fam nsem ma no na se na minchwa no o aban no kra na waje o mu nyina atum so ye hia buruburu fo no okwa assembly bia obi a o ye disabled no e wo se mu nyina mu nya kuo na mo present mo ho enye se sabio o ye disabled a wona mansin ni mu a na no ano no e wo se mu nyina kra ka mo ho bom Obuoba o hwe ehɔ no dia nipa no okay kuo ni ho but ono nko a na nsama fa ne da so pa mo nkofo no betu picture then nipa na ipate then nipa wo titi betu nei enti kan betu nei wannan so mu saa Obuoba enti anu tina ka wo dia wo betu atia no on Nash ma obi nso nto aso bi me da se me pa cho kafra we gina so ache wo de be che me duru ba bia na wo se yetimi so kire niam mu kakra pa cho odi ni ba bia kasa free wadaroma me da se bro for me kasa free asene super original asene pa cho yinti o super yo me da se me de awato no mom de me mpesu aso apa de anka papa ne de me ntoma no adentia because lapeni kasa edini pedu akiri kasa edu ba bia sebe yempeni fo no wanum kasa enye ye ke kana wati bi ana won so ne nanya personal encounter lapeni compare course so abatu mu nyina ye nyina ne edi akire bi o ye nyina ne edi akire bi ye tensem a omo kekan papa mpa de mentoma ba emfa papa no yate ye da se ma obi nso to aso bi mpa che odi ni ba bia kasa free If I go from up here, me ba cho kasa free fa me ba cho the nyamiasi me ba cho o kasa free ehin fa wadaroma me ba cho me kasa free atim takrasi oh okay takrasi yinti o me ba cho the nyanko party say and then you are very communal president ayi MMDC na Mr. Obuni Anidiem after that Ankoma president bio atasu bio president no oyo ansana or appointed on the HRA ebisa omo de kokot ebisa omo de fa nyanko po da roma bibia de na kwem honam ka drive dan chambo de citizen assembly e pone ya dan nyanko po to say president assign appointing you na adia ya pese ya katre o ya appoint o mun say o mun na di afọ ni na mu o mun se ko amu fa so o mun be di juma ba fa ye ama president no na ma MPP Ghana government yani anko buase ama sanyina ayekra bege okay yara se ma obi nso entwa so bi me fa cho udi ni ba bia kasa free kafra o gina so ache udi ni ba bia kasa free wadaroma hello me kasa free achim oda na kontin this year ba ko pe aka anopa de mabojuma papa ma memfa na se kese ma nana ekufuado ene ampabi oni mo na mja mekasa na eni memmo ma vega baso esan se wa kwakoye obi a odi se otumi bibia eyo na enya nwanwan so na ekufuado timi abon din se on samra metanso na we da se de katra na ekome pato ye se nyanum assembly members no enya ya ka bi ache we ye kutugu egu for mensada se ya momwayen na enko one touch na set maame no nko so ento aso okay adwuma no ya mpesa second round ya somebody give nya na go po sha wate nyami sha all right yeah that sympacho odi ni ba bia kasa free yo from kwajo botu botu kasa free hiyo me kasa free bra na ase kotoku mchia an okay kwajo yenti o yo
na pay better Obuoba Massive Mojumadi Amudi. Now, yes, for the animal, Omobo, this now Tessunidin. The mom, a Carmen Quan, they are come on to man. I hear for Achimanza. I, or as a moment to man. I didn't know to man. On your way. Debbie, quite you go to Yabotre. So will be one wacas will be near shady. I say a simple. Now to be shady, a mere mupa catch it. DC say on yes she. Ah, Opa. Now, Debbie, one hour, meba. 1 hour, one man I have for a fresh 1 year she. What's young then and can because of him. Obuoba said the man must hear any some to watch you will be a number. That this is no, I'm sure Munimaka. More friend, now want to read the 1 year or Brenna say, whom she any baby a static to be a little baby could see no. Mumbizana de see what my could be as near Haddy. And I said, me nim she cry me bow. Me nim she cry me say, Oqua Benasia. And no crumbs a dear center, community center, and a funeral. But we saw about commission BB or Honomo. Ah, now they work together. MC near MP, they work together. The Manzona donated by Kodo Pankumaya and the Yanka. And I may say they work together and to send a TB, yes, or the neighbor hair. And now I'm a hodder. Yo, yate, yada si bebre bacho. Sometimes we have to also be fair to Mpenimfu bi. Say 1 year hwe dia no odin dodo. 1 year hwe dia da obetimi appoint bi ntie bia. And Obuoba where you school fees and now I'm be 1 city class why bibi. Why bibi but Obuoba dey tell say sometimes I mete timamufoni bi ase. Me pa cho me ba o. Odi ne ba bi akase free. Hello. Yes sir. Because I feel on your friend Kofi. Kofi ntio. This is now what I don't know. So no man so across no. Ni America na say me can be am yemi anomo medi dem no. Nyame adom asa oba. Omo fa na nko. Okay. Yeah, that's it. Pampacho, only final call. I would didn't be a free. Hello. All right. So unfortunately, went to me engine so. And what the name canon. Sometimes it timamufoni be ase. Share the bia me kase. But maybe when you say the right way should be that. Say sure. Ni ananka ye hwe ni mu so obeye no onyesa but we be wan maka so wanye hwe anodin eno dem no nyina ya adwen anodin but the na make no on say ba ku bia for so erempa chodi ba bia ka say free Obuoba this ni na tiaso yo prince only em final caller really better matter no matter anope aduma wa yen so Obuoba so this is la go for that say abanye timi abubo edin na yensaka BBC nti kakebe to kan say atasi BBC abo ni fo program ni so no mo de answer all ba no o me hwe no me na djuma na oguso o ye no onko so no wonye emetimi akafa won no okay yeah that si bebre ya chia achiasifo nyina Mr Prince okay nti Obuoba bi ti say o hwe asene manso akro so a obi aka mpina no kasa sorry abankrach DC na no kasa hwe me kasa de bia meka so unim how to talk a enti de bia nyam nwa asem remember bi wo ayi odan empatem wo me wurafi I don't know say wonem no mfre no say to botomo se wan Clement whenever wo be kasa bia no me like me pen kasa no Clement Atifa said ananya ono a akudo on say any pound na no de tu wanu kasa o eni ebuo ni ahomafa ade no ebi ni ho eni ya twon ade no so nya obotom sika na sabi wudi kwaye so pensam de ka kire timamufo no na se ade no ya ka jo se nye na se wo sabe nya mo fa mo be na se sabi wo be kansam na se wo huri ye hia ade no ye nyaaye instead of so be ka bibidi ate kire awure no wo sabe ka gya agum de a eni sa de nya ye etie panyimfo no bi sabi mpredua se munsu ase de how sabi mo kasa no
Munsua and me titimamufo ne nsɛm ne bi mo kana sisi because of say me kofi mensa me tie me de bia me ka say me to aba me de normal me ensa ene to aba ti me decider. I don't have any political party affiliation bia eti me no me to aba one I check my own self and you ma aba ne ba ye me kofi mensa ma benefit afri aban no ho. Two ba bia me te me ebia aboabo na me te aboabo ne ma ben aboabo anya afri aban ne so ansa na 3 me de national agenda e de abeka ho na me de atoma ba o enti se wo ye DCB me assembly member na se mimi kuro mu o first time anya hwe amfiri wono ma de enka nsa nkyere me se me nsa meto aba emfa ma ubiem. Don't expect that. Se me electoral area ya to aba ma first one me electoral area bob kwa wantimi afixi bi ho wantimi anya hwe wono ma fa ma me a na wo se be expect say wo second time nsa endorse for what reason and me endorse you. Enti we should check all this them because Ghana no now no baby no man se be ko obi eni o man at heart nti o man at heart a ke nyina we will tend to decide this. It will tend to decide that and ye behwe. So that's the reason why MP do na lusu ye no amanfo check ye wo amaduma wanya hwe ama me electoral area me assembly member manya hwe afiri ho wo say me say me do so for second term na dia bi na me say be hwe. Me final question am bi say na dia sorry so ne say we assembly member e we electoral area bia ba bia ya duru sisi ye nka den na be ye dia maye ni say I will just look at my electoral area say assembly member na ya pointing no say we incumbent meshe nyoma oba ye mensa ka ye de ma metimamufo because me metimamufo no wonu mu na beto abade ama me biem ama masa begina oma na mutima anya bibi ama wo ma mentimi ensa ko Johnson mo to abama mbiem ena se menya bibi di abre o ma gisem kodan assembly no ansa na magye di aba enti se me kwa assembly mo no first time no de oba ye no wa mo me menya hwema na I wouldn't endorse that person me say endorse so say to aso biem ba se bia ya sesa ne dia ene madwene hu tutu se ene ya sesa ne dia bia mama endorse na bia na me kwa me nsa na me dia kwa endorse but ono an ye toma no ena ono an ye boni di first time na do dan kwa kufa first time wo beto no ne wo anya hwama electoral area don't waste your time to go and vote for that person me endorse no simple. Okay enti na kire se adwempan ni Kofi Mensah ono nso so ne die no ye bre no awie du enti ye de besi ha na Nyankopon ya adomo a ya ba betwa so ochena but anyway me de papa tie bi mame Pulu mix oya okutukuru do jampo diodu mame fast dan koma odia en kan Kwame Yeboah being the executive producer for the show. Ajimpan Kofi Mensah producing the show from here. Kwame Asante ka ho bi. And I de ejumedie de ebrem. Wo frame Obuoba Ofori Amanfo. Ensuru jaba akopa yaka. Omubo ntie ku akura ye hwe wa yemfi wo. Api na ta na wa ta na bi na wa. Ye nhuru ba bi aye de ye fun kura de hye. Hey, sembe nkredi. Edu e fa say me yare ma aboda ma na say. Oh, boa. Na say Facebook fo be hu. Mama fa to so answer. Na we natural hair. Edu e fa say. Me nim ne din de. Me yare ma aboda. Aje. Asemu. Eti ka se bota unu so ready wa hu. All right. Ene na o de beto aso de amai. Me de to aso ebusia anapa nondu agbapa ho sema baako. Kasia bota ena me de baba so mansama hodra. Ebetwa go wo ye prem to bra kasia bomu ne enumredie nyina. Ena me de baba so mo me din. E de afia ampofowa. Na tie onmonyamfo da no botwe e de atodwa wo kira se MMDCs ne abobo wo mu din no. Enchiriwa hwe bi kwaso nti osra da obi amana komanto ne yemesan se uwa akwanya sa reject nominee no president de wa nominated keke enu nti no wonam assembly member so betimi a reject no enti ntokwa hodro ekoso no obi a manemba from na sanso na ebekwa akotie adehia wonom wo asene manso akroso achiase district wonom sama hodro womo wo ekafa DCE sa hodro ya bubo wo mu din no eho na oloya bi so e de atodwa ya wo ba mane wo chem say wo ba Africa ha say ya democracy no yanshada nya ne papa bia ya de ato ya no na democracy enso nya papa bia sa ehun sam ebepie ewo kasebo no emo na MMDC is his excellency na nado dan kwa kufuado ebubo wo mu din no emema ne do so pa ema no ye 38 pe
Ema 38 ntiane ema eku ahodro wa Ghana hanso be eba twetwe nkoma ne abisam se aso 38 pay ebeboa anasa honsam 80 na wo babrim Central Municipal Assembly ni nso mu a MC ya boni din